Odofo Kristo asomdwe nkan ene eye ukuda minim se han agya no amane han atɔ so yɛda so wɔ Lent busumi mu sorry near to presera hymn number 521 the third stanza me Yesu don't fa wotre na echem mami mfura na mami nya wo nkwaje no na mami nya wo da a wo miwura me Yesu don't fa wotre na echem mami mfura na mami nya wo nkwaje no na mami nya wo da. I can some Isaiah chapter 54 verse 7 and 8. Odifo Isaiah homano eti aduonuma nan ntichemu eson ene awotwe. For a brief moment I abandoned you, but with deep compassion I will bring you back. In a surge of anger I hid my face from you for a moment, but with everlasting kindness I will have compassion on you, say the Lord your Redeemer. Mijawo kakra bi ketwa se nanso ayam hyehye kese na mede beboa wa ano abufu mrosum na mede mani hinta wo kakra bi nanso mede da doi me hu mobo udimafo awurade na osi hallelujah odofo anopai mi wa ha ejina odifu na samso erishe unkuran inkuran mere shawo ne se yiw ayabritia bi mu ana awurade yi nani efi na mpo wanyi nani amfi uso nanso ebia no yi nani hintawe nanso na asam kire se ode na ayam hyehye ebesan ama na adom ene na amabrohunu adɔso ede ama na abufu mu ena ebia odan nani ewo britia bi mu nanso ode na adoi a eye da adoi ene da mobrohunu ena ode behu ye mmobo na ode bebua ya ano anopai me gino difu na samso na me rihye wunkura se onu awurade a ode da adoi ebehu mmobo no oye wudimafo awurade ene wakasasa na oye onokwafo na obeye enti sore ne yankwa awurade ani manopai odofo ensiw ti ase enkasa wawie yaba emisa se he na wunyankopon wo enkasa wa awurade ayiwama onyame se menka nkire wa anopai se odan nani kakra fi wosia anopai menka nkire wose odeda adoi ebehu mmobo hallelujah awurade de da adoi behu mmobo eniti eponga emu ato obebue oyiw amane bi eda wo so obeyi afi wo so yare bi eda wo so awurade beyi afi wo so apagya wagina ho abew ne esane ya wukɔ mu obedane ne nhira ewo yen awurade Yesu Kristo dinimu adwuma sam asiriti ase awurade bekanya mu biem obeka adamoni ne ahomone ene abayi dom a wosan wo abrabom awurade beyi wo afi wo abrabom na awurade be masiwiye enti sɔre ne yɛmɔ mpae anopai awurade anopai yaba wanim sani ayati biara anopai wasam nti ene awurade wo mayareba sani wasam kire se wo dan wani kakra nanso na wonyi wani fi yenso ye na anopai no awurade wo de da doi ene ehumɔbɔ ebehu mamɔbɔ anopai enti awurade ya ba se ne yete anopai awurade yare bompai ewo ye awurade Jesus Christ dim se awurade san dan ye no mumfa na sayen animonyam awurade sayen yare ne eye obonefo no hyehyai ne eye yare ne eye abew ne eye numguase ne eye opetuwu awurade yifiri wo maso ewo Jesus Christ dim epunga emu ato obonefo no
kwan na tu mu awurade bue ma yɛn ɛwɔ yɛ awurade yesu kristo din mu awurade yɛ bɔmpae yɛn adwuma sam awurade yɛ akwantum nsam awurade yɛn krata sam me bɔmpae anɔpɛ yi ɛwɔ yɛ awurade yesu kristo din mu awurade sɛ obi nni adwuma na wɔkye yɛre hyɛ wo kwan sɛ awurade wobɛbue adwuma kwan ɛwɔ yɛ awurade yesu kristo din mu wobɛpagya wo nsa na wasa yarefo yare ɛwɔ yɛ awurade jesus christ din mu nea ayɛ nnome awurade wobɛdan ne nhyira nea ayɛ owu wobɛdan ne nkwa wobɛsan de yɛn mmɔnyam asa adom yɛn ɛmmerɛ mu sa yɛ awurade yesu kristo din mu ɛno nti daa agya nyankopɔn tumfo a oyi wo fi sum mu baa ne ha nwanwaso ani awie no ɔno na sɛ ɔma ahu ama ne kakra nsa obɛsiesie wo pɛ ɔbɛma wo nyina so ɔbɛma wo ase atim na wadom yɛ awurade yesu kristo mu ɛdin ne yɛ ɔsɔfo kofi manukure ɛkyampɔn mabɛsrɛ wo anɔpa yi srɛ foforɔ ma me na ka kyɛ ne sɛ awurade de daa ahummɔbɔ ɛbɛhu ne mmɔbɔ